Yo abusuafo mechiachia mo nyina ma mo nyina kwa aba eba eye COVTVGHANA so na meka mo se eye mo somfo eye chama medema ba abepim ewo eye ADUM na ene ye ba behwe eye sede ADUM esitie ene ya mene wo kase medema ba ha che say me hear this kind of video achepa say ye be ye to ewo ha say na ya behwe sede ADUM esitie ye nyina enim say ADUM de ye central business district ADUM ye central business district na menim no kurani aha na dwedi a ekọ he ba ye nyina no aha na omu edi no enti ye ba behwe na ye hu sede esitie na we pem ADUM de a metima ka say bibia bi ewo ha nti abefa no maako ye wo eye places bi a shops bi banks bi no ma mebo modern na madanadi e de akyeremo na afi nso no enkomo bi a wo bia no onso no betimi e de afa comment section ho no ana say eye live chat ho na ye nyina yetimi edi sa nkomo no ama no aboa enti no mema mo nyina akwa aba me sama mo nyina so eye happy Sunday. All right, we a special talk enti ye be rewura different angles bebre na yetimi ehu ohwe infonyini a eda screen no state here ya mase honom pe no eye Kumasi Metropolitan Assembly eye KMA na ye name no KMA a ye mayor eye Kinzuba eye opanyi Kinzuba no na so eye eni utwamu straight a na wo de kọ eye ahojo nhia so na ohwe abronsan na ewo honom na ohwe soro honom abronsan white bi wo tenten bi honom ena ye Lancaster Hotel ana say tete Golden Tulip ana City Hotel no ana esi honom no ye be remu kakra onso wo eye view bi a ana say nkomo bi a ana say eye experience bi a wo eye ADUM Kumasi ho ana wamame ho tese be fa na sa nkakra na ye de akọ yanim very important ebe boa ama ye nyina no yakaka ye ho da bia meka se ye mu bi wo no ma bibinti otu kwa wontimi nsa mai Ghana biem na ebia na ofri Kumasi ebi nso anu abedi dwumadi ebi pen e wo Kumasi ebi nso a na na dwuma mpo ewo eye ahase ana abusuafo ewo ha obu okra wo mfiri Kumasi na emo abeware eye obi a ofri kromu ase nti na ewo ma otimi ebepiem ewo ha na ene me ma wasa kai no me bia ebia na for some time now no ana for one or two reasons nti no untumi ema onya bi enhweye no eno nkomo na me no ba abedi na onso wa hunu sede esitie aha sei eye Kumasi ADUM eye the central business district ewo eye Asanteman aha sei a very common place. Yes, a very common place. Wa unim no fato comment section on me this particular place you know wa unim ha say no fato eye comment section on na ye ni sa nkomo no nti obehu Chelsea House ewo ho obehu Eco Bank ewo ho enoma bia betime do wani ehu Mantrack ewo ho eye Standard eye Chartered Bank enso ewo ho obesan ehu Absa Bank eye tete Barclays Bank enso ewo ho eye enoma mi twa ni mfonyini nyina wo eye Hapa Road honom udru Hapa Road ho dia eye very common place obi a oba ADUM bia no eni eye sa Hapa Road we say enti me do be fa honom ye be san kofa Prempeh the second street na ye de rewremu na ya hwe eye other banks ne shops ne other eye tada mekan no landmarks bia ewo honom na ye nyina ye hu sede esi etie enti ye nwuram na ye dosom na ye nwuram na ansana no ye ntie nyum kakra ebi ani ato aso
yes enti sɛ deɛ ɔnwontono ne sɛ no sɛ wogye a nyame ɛbɛyɛ ama ho enti woba ɛyɛ comment section hɔ a ɛyɛ ɔpanyin Eric Kranche ɔse ADUM Hapa Road nti sɛ deɛ ɛkaa no watwa ɛyɛ Hapa Road saa na teɛ ADUM Hapa Road enti mo a monim ase no na mo ahyɛ ne nso enti yɛbɛwuram na mɛde mo awuram nketenkete nkakra na yɛkɔ anim na yɛhwɛ sɛ deɛ ɛyɛ Hapa Road ase nso ɔmo nso ahase esi ɛteɛ sɛ deɛ mede kan no mede mo afa ɛyɛ KMA aseɛ hɔnom ɛde mo aba soro hɔ aba abɛsi Hapa Road ne so nti ɛbɛtoa so na yɛde awuram afa post office anim hɔnom ɛne other places nti no ebi hɔnom a mɛtwitwa asi so sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ ne ntɛm kɔ yɛka sɛ de nanteɛ no ɛyɛ fam a ɛbɛha adwen because wosane ɛyɛ Hapa Road hɔ de kɔ ɛyɛ KMA hɔnom na ɛkwan ne nie ɛkwan wei na ɛde sane ɛde kɔ hɔnom a munum asese ne yɛde ha sɛ ne nyinaa yɛ car park wohwɛ nkyɛn na yɛamase hɔ pɛɛ baabi a meboyɛ a yɛde hɔnom nyinaa ayɛ car park ha na meka no bɔn sɛ hɔ nyinaa yɛde ayɛ car park first na ɛnte saa sɛsɛ yɛ pake cars wɔ hɔ a wopake a na kyɛ sɛ agya ɔmagye wo kakra ebi nso hɔnom a ɛyɛ adwumayɛfoɔ na ɛwɔ hɔnom nso no yɛma mo badges bi a ɔmotumi ɛpake esi hɔnom ba ɔnka ho a wowuram a ɔmo bɛdwo ɛyɛ ma nso a yɛma biribiara ɛnwura mu bi nti ɛyɛ new development a aba saa bea hɔnom nti no ɔba ha kyɛdeɛ a saa noma wei nyinaa ɛbɛyɛ w'ani so hwan ne now saa stretch na so nie wobɛhu Chelsea House ana Eco Bank ɛno nso na ɛwɔ m'anim no yes ana Opoku Trading ana ɛtoa so ɛwɔ hɔ no mamempɔ so no enti no sɛ wohwɛ Eco Bank Opoku Trading ɛtoa so no na ɛyɛ ECG for dan no nso na ɛwɔ me nsa ɛyɛ baabi a m'anim hɔnom no very good wohwɛ straight hɔnom na ɛna ɛwɔ hɔnom no ana ɔpanyin bi ɔhyɛ white a ɔgyina hɔ yi ne soro hɔnom no pole na esi hɔnom no ɛyɛ Electricity Company of Ghana hɔnom na ɔmo wɔ na yɛnhwɛ adeɛ kakra wohu biribi a betumi de ato hɔ na atwema adwen so ɛnyɛ biribi a na m'anim wɔ do mu a meserɛw enti no nso hu biribi na yɛ landmark bi a wobɛtumi de ato comment section hɔnom na ma bɔmmɔden na mahwɛ na mama obiara nso ehu bi enti sei na ha sei etie na nyame no nukure no dɔfo sɛ wobɛpie mu wadum sesi aha asesa pa aha asesa ɛnte sɛ first no sesi no ɛdan dada na ɛwɔ wadum no nyinaa no ɔdodoɔ na yɛdwire gu a yɛerect ɛyɛ modern ɛyɛ structures ɛde asi hɔ no enti no sɛ wohwɛ a wobɛhu ɛyɛ saa nɔɔma nketenkete ne nyinaa ɛwɔ hɔ nom a wobɛhu sɛ sɛ nɔɔma nso asi mamemfa nkɔ down kakra ɛnkɔ commercial bank n'anim wɔ side ɔsenate foɔ no hɔnom no mamemfa nwura hɔ kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu around hɔ nti sɛ wofiri ɛyɛ KMA down hɔnom na woba soro hɔnom ade ba Hapa Road hɔnom na sɛ na ase no nso titiɛ nti wobɛhu sɛ ɛyɛ saa CBG bank ne nie Toyota Ghana ɛtoa so wɔ hɔ ana ɛyɛ ayifoɔ no ɛwɔ down hɔnom KMA commercial bank ne nso enie mamempɔ so no kakra na very good nti commercial bank no ana ɛwɔ hɔnom no ne ɛwɔ adum no enie ana ɛyɛ Senate House Senate House ɛyɛ ɔmo building no nso na esi hɔnom no asɔre bi to a ɛyɛ commercial bank no so ɛhyɛ ase hɔnom mewura fi ne din ɛyɛ asɔre bi a sɛ ɔyɛ popular kakra ba mewura fi ne din nti wofa saa kwan yɛda yɛnim tɔten a wosane ase hɔnom a wokɔ ase hɔnom a Nurses and Midwifery Council NMC foɔ Ghana ɔyɛ Kumasi regional office no ɛhyɛ hɔnom ɛhyɛ ase hɔ ana ɛkwan na wosan ma ne fa right a ɛsan do kɔkɔsi ɛyɛ ministry hɔnom a passport office wɔ ɛyɛ dan hɔnom ne ɛyɛ ne nyinaa no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi aboaboa awurawura hɔnom ɛnɛ deɛ mede mu kɔ akyire paa mede mu do so kɔ no awurawura no mahu ɛyɛ nneɛma bi a wamesi anaasɛ if bi a wotu kwan for several years
untimi nya opportunity na onso no sebio unhu de koso a ene mepese metwe adwen esi saa no mani nyina so na afi no onso unhu de koso wo hono na yento aso na mema ho na mo asan ahwe yes tisnet building ni nie se go yi mamempo so no ebu ono ma o mamempo so na nya saa na obu opese ohwe ne kakra aha enti senate building ni nie se na senate yes senate senate oh senate aha na kind of senate yes senate double s enti na omo building ni nie Kumasi regional office omo ankasa so what study a omo ta si this type of buildings because me can say there was a time you call sunyane you similar building say with the same color adum so oko Accra Cantonment side on so omo another building kase sa wo hono ma eno so ekura similar features out means senate for there omo say no mo ye omo no ma me sign ka wo say senate for ye omo ana say omo manage Osei to the second estate obekaya omo na omo je say adwumadie na omo ye ya na omo ton MC akotwa sa videos ni nyina ye di ho enkomo enti yensan ento aso na yenko mema wonhwe dan honom kakra ye men KM building ni ye na ehu PKM dan no say na KM no say na hostel KM Kumasi Metropolitan Assembly omo building ni ye amempo so ne kakra na etiminya view ni ye aha me poso se de be ya camera no entimi ntwa emfa so 10 so na onso betimi enya bi na wahwe aha enti no say na KM for building no esi etie ewa ha na nyamianum nukure ni na ye hwe se anka bibia ebetimi aye kama na etimi aboa because at the end of the day no se utimi etusa anamo ya yetu ya ebe refresh no ma bebre na afen so no wa appreciate the fact say KM for down we esi we na ehu pa but o ma ye ne kama metuma ka say a free time past mayor ye friend say Sampan honorable Sampan time no say otimi bo modern omu sisi o kama ho no nyina aye neat enti sa kwan we enso kwan a eda KM for no entem wonom ti say wo free ahodu nhia so na aba ana wo free ahodu runabout no so now they ba ofa Vienna nim wonom sania de ba bedru fire service for na KM before no to aso de ohui right onsa right ekwan we na yehwe wo free Harper Road was thrown so na wo de ba na wo sani bedru senate for no tra commercial bank na wo sani tra Toyota Ghana for na wo left sa kwan we go straight okusi cocoa board onom na o stand timi de kofa asafo interchange no eso ente kwan we na wo pese bia o ko asafo o ko amakom o ko oforikrum o ko asokwa ne sa na obetima fa ase na wo de akoso wo bedu krum na apre bia mane e de afa ko si tech kwan ne so a aha very easy o fa ha ya na chese o na wo ko obabi no enti no ebe fa ne sa kakra ti Toyota Ghana for no munie Toyota Ghana for no nie ti ha say de omo na hwe Toyota cars aha nti Toyota car bi na se o hwe na se ne boarding na on person de be come magazine ya na try and look na se for na ya no ngonwona na ye a ene o de ba ha say de professional way on be hwe no ma ya ma neat aha nti most of them use Land Cruisers no to hwe ya park Land Cruisers wani mu onom yes ne boarding enti on fan nko di sa agro no aw mazi o ko mazi ya professionals ho ya o ma munim de o mo ye ba dodo na wa no so no
on specialize in any one particular brand bia say Toyota da bi car bia bi be si obeye ayesa wonam Accra Kumasi road ne so a wonam Accra Kumasi road ne so a ye ta hia sa nkrofo no wo no kra toolbox na ne normal gugum car bia be se okwan no bi obeba ho sesi a just otimi car bia ye otimi ade nyina ye enam Kristo hye ne dinti nti no mbeye wo car bia ma ba de Toyota ba ha de a eye ba wo ban so anu a hye otapo mu nso den na ebo no nso nye better sa all right enti I think say downtown ha de say na ha say esi etie na o hwe say de ye area mu asitie na nyame no nukure ni aha enye bad ame sa yen to aso kakra nkran fa enko yanim e wo sa stretch na so kopim si bi fra to Toyota Ghana na wo fra se oba eye next building here CBG bank no aha enti no o hwe soro no ma ahu eye Harper road no say na environment no esi etie ewo eye ADUM ha say ene we special edition special tour nti na menya abotre me trotro corners ni nyina mu no yes me trotro corners ni nyina mu say de be ya wo be piem wo ha onye oyeraba ti commercial bank no enim ni senate na enim ni ana yenhye ekwan bi nso yenhye kwan we nso maposo no ekwan na ene senate ni opposite na eda on sa kwan na eda honom na bank na nim honom no bank na nim ohwe wo bon say abranti bi twa kwan nim wo sa side o obi hye red e wo sa side ho meka enye me ba bia me boya say me opposite wo hwe abo hu say omu di pole white bi esi honom a camera ebo so sa junction na efa honom no honom ne de kɔ eye da bia eye premium passport no yes me do ba fast stretch no sisi anti ba tell me kan stretch no so ni aha anti we na make no sa stretch we anti obefa ha se ya aha so my wonderful edifices wa ha ama ha se aye fayi pa o hwe buildings ye wo ya enye asem ketwa enye bete anti wo hwe black and white na eye Die Glory Plaza anti Die Glory Plaza no na eye first one and second one na eye orange omode orange is a borderline bi afa ho ehia no ohonom ana omoye premium passport enti so person oye passport na person be call passport officer aha say no expressway ombe ya mausesia aha enti no ba ha say na ombe charge omo extra charges ana say service charges e ka ho a omo be charge odi aka normal yi anka obetwia no ho but trust me omudi dwuma kama ewo honom na tese kura no hwe a eye nhihye from the aba passport office no ama emu ada ho kakra aha enti no I think say eno nso ade a eho ehia enti sa stretch no eso ana uhwe a me de ofam kakra na wahu sede ahanom esitie ene sede me kan ebechini bebiri na ebewurem akọ anwan asan ba besi echi enti so ohwe sa street way a okay ese medumo ewurem wo ha manhwe ya meyira kwan kakra but yenko yanim ewo sa stretch way aso otra eyesa building ya meka se ban eye passport premium passport for nom na usi sa kwan na ewo honom na eye ukosi asafo bi wonum asafo na me peni din no but ema asafo ni din ma asori kese bi o isida presbya na asa methodist me refi asafo ni din asori kese ya pan it ya nim straight o hwe nim straight a adana ya asafo bi either presby ana asa methodist mu ba ko but me refi sa na stretch no eno nso ebp ha sei ebp sa ekwan we so sa kwan we say sa stretch ni bepia say aha mame poso aya stretch na America no ofa hono ma ebipia British Council na wo ya nim straight no British Council aha me mamola marks na kakra aya British Council na wonum e wadum
obedum na per British Council na ewo honom no usane na se honom Asada House ewo honom ni Asada House walking distance ana ohwe other landmarks around bank ya around the Bank of Africa ene omo me fan say adjacent and opposite whichever way said almost sit down church and cram who say adjacent and opposite but any British Council ni intima motro islet any all these British exams ni bi no na test ni bi no na obeba na wabetro islet na menim say popular nkrofo be eba ha betro na omamma test centers abekọ no akọ enti usane kwan na wase honom na okọ Asada House lane mu yebekọ ho nyina but me pese me hwe landmark ni anhwe na mayera enti mame mfa ho mfa left there aka red kakraka yi fa wo mase he mame mfa sa stretch no so na ye nhwe ho nso ne ewo honom ye wo noma bi wa around ewo se mema nti wo fa sa stretch ne so nso a ekwan no enie wo fa straight obo se FedEx wa say yes mame personal FedEx abronsa ya FedEx wa say delivery company enti no se bia ye do parcel aba na obeduma ba abeje na beba obeduma ba abeje parcel na na obeba ana dodo na ayira enti no ne mehu bia ebe ya bia na ebedi hu nkomo ne wonso nim no fato comment section honom na yentimi eni saa enkomo no ena me de mu wura adum yi na we special edition menya time na matimi ama ye didi nkomo no me se ahasa enti no se wanhwe bibi se ya wanhwe na ba betoma ebe ye wani so wa yi hwan ni be baabia asesa ewo ye friend say ADUM because old buildings na mu hu no ebubu bebiri esini foforo ana dodo na nso ewo honom saa na ya na etie ni omubu no omusi a no mo de stores ewo honom omubu no omusi a no de stores ewo honom enti sana etie enti bo se yakwa anwan asan ba besi Hapa Road na koso ewo honom no nti hwe yisi gidana beginning mi twachre na ene wo honom no ana wo hwe ase ase nso ma me poso no correct good menya view ni wo hwe ase nso a NIB bank no enie National Investment Bank no enie asio ekwan na ekwa ase wo straight no ma na monim first top man baby a top man wo ADUM no Asada House road no so no omo nyina the same road no so no ekwan we kusi sa downtown honom ana ukọ wanim kakra otra NIB building ya ubehu another building white bi wonom a asa omo the glasses green light green bi aye hinum oho ye ADB bank no so wa ADUM honom enti no obehye ne nso na usane ase okakra tra ADB na joint bi wo dan honom enya asem kete odofo joint bi hyekonam omo ye jollof pa ne omo de nam jollof nim to obadu na paduane bi adi na ye emo lai bi a betrai bi hwe me say obaba na queue ebo honom na aduane no so nye ready normal you enye say aye restaurant kama dabi abontin sa batijai otwumu tan be pe bi edi enti yes eti say na honom esi etie nti metwetwa so na yakọ anim se de be ya ebetimi akoba enoma bibiri enye sa na mato afa nchen now yam mohwi
na yɛmmra anoda yɛmmra Hapa Road ne so na yɛnsane ase hɔnom ɛmfa nkɔm ɛkɔm side obehu building kakraka we ma mempɔ so no ɛyɛ Ejaba House Ejaba de ɔno jewelry ho adwuma na ɔyɛ ɔtɔn gold ne saa no ma no nti no ne building kɛseɛ baako a wɔadum no nie ne buildings ne de minimiensa baako wɔ amakom side hɔ baako nie baako nso wɔ wode kɔ Manhyia obɔ alaba bepɔn kakra de kɔ Manhyia no Ejaba building baako nso ɛhwɛ hɔ mate saa da ones bi wɔ around even ADUM ha kra no baako san hyɛ downtown oba we de kɛseɛ pa now yɛnhwɛ na sese Ejaba nso or the another business aka ne gold na ɔyɛ no ho ɔsan totɔn ntare na ministry meti aka no saa la course na ɔmo de printing no magum no ekuofo no makɔgye asɔrefo no makɔgye ha mo t-shirt ayɛ for ekuo ni saa no ma no ɔtonton bi different colors nti nkrofo kotu wɔ no na ɔmo de ayɛ yi now mama nsampo so ne kakra mo fa nkyɛ me ne de be adwuma akyɛ wohwɛ ba bia me boya ase opɛ straight obehu chance dan kokko bi ne pillars ayɛ no ho wine orange bi ɛwɔ hɔ no ɔyɛ Ghana Post nti Vodafone for na cheaper Ghana Post no ɔmo na ɛwɔ hɔ no nti Ghana Post Office no ɔmo na ɛhyɛ hɔ no ana wo fast stretch na ɛwɔ Ghana Post na ni mo straight a ɛde wokɔ ɛyɛ Oyerepa TV hɔnom ɔmo wɔ hɔ Oyerepa fo no hɔ ana hɔnom anso ekopiem wɔ Central Police Station wɔ hɔ ana Central Prisons ɛnso wɔ hɔ ana Methodist for asafo kɛseɛ no nso ɛwɔ hɔnom ne nyinaa yɛbɛkɔ akɔfa hɔnom na yɛdi nkɔmɔ but yɛbɛkɔ ode yɛnkɔ downtown hɔnom na yɛba yɛbɛkɔ akɔfa hɔnom na yɛhu sɛ deɛ esi ɛteɛ enti sei ana ahanom esi ɛteɛ wobɛpie mu wɔ ɛyɛ saa stretch wei so a medo bɛkɔ ne kakra epɛ sɛ meyɛ mapping yi na mfa m'ani so ɛnyɛ saa nhwɛ a meja bibiri agum ɛba ne saa nso a ɛmoa yɛn because say ni yɛkɔ down nso bi wɔ m'akyi ɛwɔ sɛ mehwɛ ɛyɛ Vodafone fo no wɔ hɔ ne Bank of Ghana saa stretch no I wish say betimi akɔ nwan ɛde aba obetimi do comment nso ɛde aba mekenkan ɛde ama wo na ɔwɔ adwonkyerɛ bi a obetimi de afa ɛyɛ WhatsApp line na egu screen so no ɔwɔ adwonkyerɛ bi a betimi de afa me play ni nyinaa na Ghana fo nso anya bi ahwɛ yes enti no saa na ɛteɛ alright enti yɛnto aso saa na yɛmfa enko mepɛ sɛ yɛkosi saa stretch na meka no baabi a Central Prisons fo no ɔnom na yɛmfa connect nsamfa meto aso ha sɛ de bɛyɛ yɛntwa bi enya enti no sɛ ɛyɛ Central Prisons ɔnom no na meka no sɛ kaa ne kɔ a ɛba bepie mu ɔnom no ɛyɛ ahase na meka no ɛba bepie mu ahase yes very good ti saa runabout we ɛno ana ɛwɔ ɛyɛ prisons for n'anim hɔnom ɛne Methodist asafo no anim hɔ enie enti Methodist asafo no enie amempɔ so ne kakra Methodist asafo no enie ana wohwɛ m'anim straight nso a ɛyɛ Oyerepa TV ne FM ɛna ɛwɔ straight na glasses dan na ɛwɔ hɔnom no ɔhɔnom na ɛyɛ Oyerepa na runabout no nso de senior man na gyina jata ne so no yɛbɛka ne ho asɛm now wohwɛ around after the church no ɛyɛ prison service almost na ɛtoa so ɔnom no amempɔ so no prison service no na ɛtoa so ɔnom Central Prisons Kumasi Central Prisons ɔhɔnom no nti no uwura mu ɔnom a na ɛtoa so ne opposite say no ne opposite kɔ no opposite sana ɛyɛ police station no nso ɛwɔ hɔ ɛbɛbɔ mmɔden na
yɛtu saa na mo no nyinaa na yɛtumi anante hɔnom na yɛahwɛ sɛdeɛ ɛnɔma nso esi ɛrekɔ nti yɛmmɛn asafo no na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛnɔma nso esi tie wɔ ha nti yes Methodist ɛnie Wesley Cathedral ɔhɔ ɛnie nti ɛyɛ Wesley Cathedral no ɛna wɔhwɛ no ase na ana traffic situation no nyame no nokura ni ano ɔden me nada sɛ wo check ɛyɛ how a omusi cars ne timi be jame wɔnom a because ebi free pampa so so wo free ma me mfa free your friend is saying konfanoche G runabout no wo free G runabout na wo ba KGT a wo sanea de ba bedu KGT a na wo ba aduma wo to aso a wo duru ɛyɛ children's hospital na nkra no hospital hɔnom no ɛyɛ pampa so hɔnom no o ma ne right no na ofro na wo ba ɛdo ba bepie mu wɔ ha nti traffic ne ba bebom wɔ ha nti mo mo ofro akɔ Bank of Ghana side hɔnom no ɛto aso mo so di wura mu ha ɛde akɔ ɛyɛ Melcom side onso no omo na didi line no so hɔnom no nti bon se queue no da bia ha se ai no ho see one time but at the end of the day no obi abɛkɔ na ɛyɛ nkakra abotre na omo de ne saa na omo de kɔ manim yes all right enti mame ento aso family post office onom kakra said de be ya yebehunu said de ayi okay yamra Bank of Ghana soro onom mame twetwe bi nyanya sa na yenko enti ofro ba bia na ye wo no basro tra prison service for no e basro no Bank of Ghana na esi onom no ni opposite e high court the Bank of Ghana na o ma sepe no building ni nie mame impossible bi nyesa ye nti ase okay any Bank of Ghana na eda honom no eye Bank of Ghana Kumasi ADUM enie okay enti ana high court no so na ewo be bia adua ne si no be bia adua kesi nimtri ne si no high court no wo no na ase ho pe ana ewo no enti be bia yi cars free ba ni nyina line no queue na eba na omu bema camp ono bema camp no inside ana edeba enti no yento aso mfamfiri honom emfamra ADUM enti se wo ba ADUM a eye military fort no nso no honom enie enti ase de museum eye otimiba behwehwe eye enoma nso ewa ase na ukọ wanim no na wo ben eye Vodafone se eye Telecel se Vodafone de atwam ti Telecel ana nso abaje a omo nso ebo adwuma ewo honom Telecel fo omo nso eni abra omo bo adwuma so ewo ho omo ntwema wo sei na mame en kan we ansa na matwa so yes mame enka we ansa na matwa so eye ohwe ADUM ha se ya eye enoma bebre wa se ya aye no ho bibibia ewo honom se unim se do betimi navigate properly a Nebia obaha ubedi traffic so. Yes. Especially oba peak hour to say bia ye wiemu ho kakra. Free anopa 9 ko ni nyina no traffic okrom sa. E de kwa wiani mu nyina sa de to aso. Now, say obaha say ya na baby a wo free day ba no because entry and exit point bebre a e de ba ADUM ha say no e do so. But obu onuma no nima ne ba ko na ode ba be wura mu na yes enti no ye mfa ne say obu onuma ofri ma me fa Suame nye example ofri Suame stretch no so na eba enti wadu Suame runabout I mean obviously obefa kejetia na aka so ba befa
kejetia adehye market anim wo no ma bedidi odofo abefa kejetia anim wo ahwa wonuru ha omra na de oba beto ne yapon omra na de oba beto wa adum ase no mesi yapon enti no sa wo ba adum a na wo free sa side honom baabia na wo ba baabia eba bewura adum a traffic enhye da eni honom no eye kwan na efiri asafo interchange ne so ede ba no yes kwan na efiri asafo interchange de ba no udi wura adum a so easy. The most easiest one pa ubenya access to adum no through asoja for no bema camp inside ho no ba no enye obi a na ebe mo wafa ho enye obi a na ebe mo wafa ba me de me kwan no wura mu ho no ma so easy eno fa no ofa bantama na wura mu ho na wo da ba besi and the easiest, the simplest and the shortest eno krampo de se wo kasa wo fa fom afri bantama ji ho no na wo de aba ha shortest so amfa ka akora ma na so nante a wo fa wa easy ba wo de ka akofa kejetia ho no ba bia wo bekwa akokem so the free from runabout de ba kejetia bantama ji ho de ba kejetia me ka sa wo use private car sam na me ka say trotro na de ba dia only choice and as a taxi na de ba ono no onam ne kwan no de ba wo use private car wo betima maneuver e de aba 10 ana owo ahojo side nso owo Santase side on so na wo betimi de awuram afiri dakodwom honom abewuram danyame honom e de aba befa eye town and country planning for ne kwan so eye sa janhwe em se me fa so setia wo de menya time ma cheche no yenko yanim because videos no e do so anhwa na mantimi ankova ne nyina we nso de mpese me cover ne nyina ansa na masori afiri so to de ebedi sa ankomo no later aha ebedi sa ankomo no later na mama mahu ni twam ti yento aso nti uba wani ma uba be piem wa ha sei na omoton eye kente ne all those cultural things and traditional things no yes anka first uko cultural center na hu sa no ma we ba sei em da be twa ye wa adum nti uba opatare bag belt mpaboa bibia no e de kente design ne kama ubetimi enya bi na wato e wo honom sa no ma ye no ha chese efe na ubepiem wa na emrofo no pa na ta eba ha ni opposite ana eye telesef ono wo omunie nti Ghana Post ohoni ma memposo no nti eye telesef ono honum enie ana omone eye Ghana Post for no nyina da so wo the same building name Fidelity Bank enso ehwem nti no nyina ehwebom ewo ahase ana boys no so gu animu a omobo aduma ewa ha nti se wo ba aduma na wo ba telesef on office ana wo ba Ghana Post ha na ye obi a wo be ba no correct okay very important yento aso na yenhwa around kakra na me say for voices ne bra mo fa voices ne bra munim Kumasi cheme na yen nyina enye interactive ni educative na eba shortcut e be pia dum dia me be pona se me omre kakra me chechim because me dem be dum me ni traffic so no matter what me bomb me because partial me back to me dey say me di traffic so power dum dia mo kwan be bra me di pie e di wuram yes ebi wonu ma I just come merry go round ba kwa oba be dun tem dan so be nya abotre di traffic ne so enti no sa na tie enti opoku trading ana ewo honum no opoku trading enti e san ba be si sa run about na ye ba ebesi so first na me ka ho asem no na ye de to aso free ye ejaba enim honum no enti
sana etie ewa ha yewie a yebeto aso afiri ejaba honom na yɛde esane ase hɔ de akɔ Melcom side hɔ nyinaa na yɛhu sɛ deɛ hɔ nyinaa nso esitie nti EMS fo no nso ɛwɔ Ghana Post EMS fo no nie opoku trading onie opoku trading deɛ obi anim no yes ɛno deɛ opoku trading deɛ ya yɛwɔ yɛba na anu yɛ kura yɛnim no tetefo no nso nim opoku trading pa because onye ne ba enye ne ana opoku trading eba ADUM enye ne na opoku trading ba ADUM nti yenim ne pa ɛwɔ ahase now yɛnhwɛ ɛyɛ ma hu sɛ mpanimfo ɛde voice note bi ababeba mehwɛ sɛ metimi play bi na yɛatoa so but munkipu na momfamra me play ni nyata ne akɔ now ufiri ɛyɛ ejaba honom a na usane ase honom na baabi a mede mu duro ejaba honom no ase mame mam nkɔ back na mu hu ejaba building ni no usane ase honom a baabi a traffic ya tia ye sane koi usane honom a oba beto aso wa ase nti wohwa we a bon say new buildings and you see to on buildings na wa new ones nti Golden Pride savings and loans for wa ase honom wohwa ahase ya sesa kakra ha nti buildings na make no ebi ne yebubu old ones no as new ones awa ha nti we hu say Golden Pride savings and loans for no so ewo ase honom no na yɛde sane yɛde akɔ Melcom yes nti me twamfo nyini nyinaa de amamo na mahu sɛ deɛ around ha say esi etie ha ɔhu sɛ deɛ ha say etie no a nice building nice nti best point nso na ɛwɔ hɔnom no okay yɛnto aso best point any Golden Pride ɛwɔ hɔnom nti junction ni junction we for ebi kɔ ɛfan sɛ crossing mo ka no crossing etwam cross sa nti 360 na me twa no Melcom ni Melcom building no enie Melcom building ni new Melcom ni new Melcom ni ana old one no ɛwɔ ase hɔnom mehwɛ sɛ ebetimi afefafa ho nyinaa na yehu sɛ deɛ hɔnom esi etie yes yɛhwɛ sɛ ebehu sɛ deɛ hɔnom esi etie now okay make trust sɛ hɔnom yɛ ɛyɛ junction kɛseɛ so a yɛbɛtumi afa baabi a but yɛnhwɛ na menkyerɛ mo top man hɔnom because top man they a very popular place ɛwɔ asafo kwan ɛyɛ aseda house kwantempɔ ne so nti no saa stretch no ɛkwan we no kɔ aseda house no straight akɔ aseda house nti wobɛhu sɛ Alpha House hwɛ me nkyɛn wɔ soro Alpha House na top man shoes ɛwɔ no ɔna ɛwɔ hɔnom no top man maame mpɔ so no top man ɛwɔ hɔnom no yes maame nkɔmɔ nim kakra na yɛnhu ne yie top man nie the top man shoes ɔdɔfoɔ wa top man shoes bi afa to comment section hɔ sɛ wahyɛ top man mpaboa da afa to comment section hɔ mekae sɛ in those days top man mpaboa wonam kurom a na ase ne to enso na yɛtɔ na ɛte hyerɛnhyerɛn ɛno nko a ne sɛ de esi te hyerɛnhyerɛn eti top man ana ɛwɔ hɔnom no top man ɛnya sɛ ketewa yɛbɛtoa so ɛde free top man lane so yɛbɛkɔ anim yɛbɛ speed up kakra na yɛnkɔ asoda house area mu hɔ enti ɔhɔ nie yɛaba bɛduru asoda house stretch ne so
aha me kwa ntentem yemre nti e pese me kwa ntentem kakra nti aseda house mame poso no na ha de ekukudam good nti aseda house no na wo me nchen pe no ba bia metare ameka se aseda house na wo me nchen glasses na hu no aseda house na sa aseda house no me gum no my goodness inyuma egu aseda house mo no ebro 1 billion ni opposite ana ye Kesben University College no so ewo the opposite no Kesben University College no ena wo where eye Kumasi City campus but the main campus no na wo eye Lake Road ni so abayi Nyamiani side onom no Lake Continental to Abono onom ana the main campus no ewo but na kwan no nye ne ntina eye admission no hwan no na very low or the ba ha de say ekoyi kakra ema no enti sana etie ewa ha yento aso nti ha sei eye aseda house aseda house na wo hwe no enya asem ketwa wa ha yes aseda house obu akra aseda house na on say edum de da bia meka say onya bewura mu wa ha okay ma me nkyerɛ mu shop bi wa sei shop bi wo on be bia park cars no me o hwɛ baabi a me boya ase ope o mo se park cars libre wo ni opposite shops na wo ho no no yes shops na wo ho no no bo se atro yi City Tech computers omo ton computer accessories no ma bibre wo no we mi ana me ya advert am ope bibia fa computer bia accessories bia mu wura ho omo ase microphone share nim to ba kɔ ne na madumu a me nya bi o de kɔ ho no nya wura mpe ana em ngam bibia mu obi o ukowura mu wo no ma obenya ne ope bia but once I just what tra ho no e de aba beduru eye o de kɔ end of aseda house no and ho na omo okay yen hwɛ around kakra enti aseda house oni ne other side ni baabi ani apake cars ni aha mpɛsɛ ɔhwɛ sa view no say na ha say esitie aha ye wi a na me do akosi eye ada junction so a edo fa aseda house ekwan da na chi no aseda house na chi ekwan bi da ho eno na sane kofa edum eye omo fro say edum eye police station no e wa se onom no omo fro no omo odin bi omo de fro no de duru amehwe se mekaya ref said no so free asafo interchange no so na de ba be reduma ho na ofa eye sa stretch we na meka o free asafo interchange no so asafo interchange no so nie o de ba o be wuramu aduma ha se na abefa nti no o be kwa akosi eye aseda house no na chi nsi abesi na chi sa aha aha na emre bi sa side ya na emre bi menka ebusuafo ya police ni bi shoot obi kunu na ekofa nsem bebre ba ya no aha nti Dufie Towers yes ena na mepe no Dufie Towers ti Dufie Towers no eno eni Dufie Towers no eni sa stretch no so na make no eno be fast ase na do akọ anim aha se nso ya another nto hwe mo se ye omo OCC stores bebre mo se stores bebre ni asisi no orofo aduma sesa asesa bebre a yese eburu adwen ne nti ase so ubetime de comment afa live chat onum e de aba fafa eye voice note onum so eye WhatsApp line fafa one fabra ni onim wo adum bia fabra na e na ye gina adum so gidigidi yes ti Dufie Towers no enie na aha de enye asem ketwa edunnamu ye twam akwa ase onum na wahwɛ sɛ de environment no esi etie yes ye nhwe ani so ade kakra
yes enti ekuso ewo eye edum honoma a yehwe we nyina ye new buildings o hwe new buildings ya besisi wa aha nyina new edifices no ma besisi wa ase ama hanom oda ma mensan enko ekire bi eye new buildings a mpanimfo abesisi wa ha enya asem ketwa enti oba na bepiem wo eye edum sisi ade a wanhwe abayera ya wanhwe ya woni so benwan wo saa bechim wo saa wanhwe ya woni so bechim be yo hwan ni saa na wo de ato aso akọ bia wokọ yes okay yento aso yanko anim aten se na bomo de na matwetwa no mabiso ten na etimi e de akọ anim yes enti kwan we eye kwan a ye de kofa boss fm anim wo na e de wakọ akosi eye be bia kegiti roundabout no no be a opim so statue no esi no saa kwan we na kọ honum street e fa hello fm anim wo no e saa kwan we a yes kwan ni me dem of aso ene me mama hu no ma wo eye pomu ase now be bia nam sisi ano eye kwan a edu san be wura edum abesi old melcom wonom ase wona ane enam no junction bi wa be fa so left edu wa be si ase edu be fa Sambra Hotel na edu awurawura ma edu waba mame call manim tentem yes enti ahase na America no eye Sambra Hotel no ni saa hotel ya building ya esi anim ya sa uma ya no se denom da gusu se tiles se tarazo sa building we si kakraka we Sambra Hotel no wa se ohon so me na da omo jollof do inside the order for okokanhwa enye easy enti se na ha se esi etie me do fam kakra do ba be si main road onom na afi ya hwe yes Sambra Hotel ni yes Sambra Hotel oni a very popular location a meaning say mamoni madum de aha nya yera kwan aha enti saa na tie ewa amemfa mo nwura mu ana ensa mesi old melcom wonom na yenko yanim yento aso okay enti ufri eye Sambra Hotel wonom a ubesi another junction so wonom a eno nso wanhwe woni so bibriw ba we me do free abesi eye old melcom wonom now old melcom na wo won sani faso no we old one first new one am kire wa abron santenten no we old one omu nyina just across kwan na waduro enya yira kwan across kwan na waduro honom ho nya yira kwan kora ho nya yira kwan across ya na wadu yes tina me dem namu ena ye nam kase namu kire mo town kakra na ama at least also ma monim Kumasi ne de minim se mo be fi town pa obo okra na ha na oye adwuma ansa na otu kwan obo aha na oye adwuma ana se na onam ha ota aba ha ansa na otu kwan enti ono de video we de ebe ma wa fi Kumasi rough oba fi Kumasi pa sa na tie sa no ma we nyina eboa e ma obo ana adwun se Ghana akro ma biem but I was about order for Bestra Nesanko, Bra visit Nesanko, a bois, one cassa a refresh show. A mouse soon for fraud the court, baby, I will be a yes, and a jabba building a balcony draw means, baby, myself piano, a jabba building balcony word dumno. So, Entino, Obana, Besha no be see out, Oba Backroom, Nanticroom. Oh. Benya saa mframa na ewa around no benya saa sunsum no bewram o san kọ back ho denden ni je foforo odofo enti bomoden an bra eyi enye too late booking ne twa ticket ne bra ne be sti Prempeh the first ne bra krom ne be nanti krom kakra me do nam town
na benante Kumasi kakra akra nso na abekwa kɔ na kɔ nante wo kakra ɛboa wo ɛma wa tu sɛ ma ho sisi ho so monka no kwa ma mbɛba holidays na mokɔ ate sɛ oba holidays na wokɔ back ate sɛ fa ho de foforo bi a wo de kɔ enti momra ɛmo bi anka sɛ na Ghana de bra ma menhwɛ sɛ metimi play voice note ba ko mienu bia na me kana sɛ Opening departure British consulate hono. Obetumi de visa application akoto ho anaasɛ ɛde adwuma no mu di pɔten ɛwɔ saa consulate hono na ɛwɔ adwuma no. ana ɛwɔ Maame gyesi wani. prison for no Nti no mo nka any kye. method for no anymore any yes em sɛ ya maame busa sɛ ɛyɛ British council na metwaa no earlier on no ɔde menim sɛ nyina yɛahwɛ nti no let's just continue metwaa no obusa sɛ British council no obetumi akɔyɛ visa application ana ma mpakyɛ da bi ɔhɔ de ayɛ no sɛ ɔmo test center bi a ɔmo ade a menim sɛ ɔmo yɛ wɔ paa yɛ ɔmo yɛ IELTS ne saa English language testing you know ɔmo exams no IELTS ne saa SAT saa noma no ayɛfa UK ho no ɔhɔ na mo nso mo na organize those things me gyeni sɛ ɔmo yɛ other things but sɛ consulate anaasɛ embassy a ɔmo submit visa deɛ da bi ɛyɛ wokɔ Golden Beam Hotel a ɔhɔ na manya ne nteɛ sɛ ɔmo de another visa center aba hɔ nom UK for nti sɛ ha ho ɛnkɔ Accra Beam Golden Beam Hotel wɔ ahodwo hɔ nom no ɔhɔ mo na wokɔ a wobɛtumi akɔyɛ submission no yes so I think sɛ saa na teɛ wei mu deɛ ɔmo ayɛ exam test wokɔtena computer akyi akɔtwerɛtwerɛ exams ne saa noma no ɛna ɔmo yɛ wɔ hɔ ɔmo yɛ ade foforɔ bi deɛ na ɛyɛ any other thing enti we Hello, good morning or good afternoon. Mahade afternoon, Tina. When you are by my patch last me was a pomo. So my cousin me a chron dear and could you make a mini so me chemusa atunso air lie. We do taxi station on ma ukwenim kakrabia on side right. Why? Me who say more me shamus see. Okay, me that's bye. all right mommy yate enti we me get in touch enti we every Louis we are say at least the street look clean Anna Benjamin thing all the way in Dubai yes ɛno korɛ enti sɛdeɛ meka no wohwɛ around sisi ana ɛnyɛ bad saa yeah ɛnyɛ bad ana besides nso no ɔmo develop ha yie ɔmo ama ha ayɛ fɛ ɔmo ama old buildings bi a na ɛwɔ wɔ adum a ɔdɔfoɔ na ohu koraa na ɛyɛ yi ne nyinaa no ɔmo ayɛ saa yɛfrɛ sɛ corrections ne nyinaa sɛsɛ ɔmo bubu si hwɛ saa buildings wei nyinaa hwɛ wode hwɛ saa dan wei ɔho saa building wei kama ɛyɛ new one na ɔmo asi ɛfɛ yie paa nti wobɛpie mu wɔ dum deɛ a ɛnoma bebree asesa and we hope sɛ ɛnoma bɛtumi akɔ nkan saa ama no aboa baa meka sɛ ɛyɛ a mommra down mommra mama manyi sɛ moma Ghana biom no deɛ mene mo bɛtwe wɔ platform wei so saa calm down ɛwoma a wode sɛ nyɛ afe biara kora nyɛ 2 years biara na 3 years bi deɛ bra ɛwoma a bɛhwɛ fie ne san kɔ obu a ɔne na abusua nyinaa ne ɔmo ne Ghana nti na ɛne sɛ mmɛhwɛ wɔ Ghana ɔdɔfo bra bɛhwɛ w'ani so adeɛ kakra
ebie no ma bebree wo wadwene mu. Yes, ebie wadwene mu okwan bebree so. Amount different perspective about your life. Amount different opportunities, business investment opportunities. Bi kura na ebi kura na wadwene kura maso. But all share videos bi say ya say dem hwe ya. Uhu shops bebree ade cutlass shop ni nie. Opanya ade cutlass nso. Oh, ni shop ni bi nie. Ubi uhu phone shops. Uhu eyi stores a nso betimi ama wo idea of biribi a pesa wo ye because one ma all hwe nyina obeso be business bi o Ghana but ohun de odi ne sika ne ye. Ohun de odi sika ne ye. Ohun de obeye. Enti na wa yesa na wa ye yi. So enti no we nyina ne boa ma uhu other investment avenues a nso betimi de ohun awram because adwuma ekoso kromu a nkrofo ebo mo homodin yi pa. Enti no se wonim dia na ewo se metwem adwen si so na mutumi etu sa anamon ebeboa mo a. Yeah, because obi bia ne enti na ya o so mpeso ba Ghana no obi bi wo ha beba. Bia wajapade wo no ho na wakoma wo. Enti no minim se wo hye bibia ase kakra o de nye gidigidi business dey business. Ana business na Ghana dey business ebe hye. Ana Ghana dey we business ebe hye. Enye business bia na oye ebe hye wo Ghana. Offer the right channel na ye ni ya ebe fa. Ana enye sebe bradum beje shop na fa bebie eyi da bi. At least ebetima ye stepping stone said there be. Na wo sabi pe bibi koyo Ghana. Den pa na metimi akwa koyo Ghana. Ni nyina na adwen ne be hye ase afro no. Na me gidi se Nyankopon de bi beto akoma so. Ama oye. Sa so se wonya adwuma wo betimi aba no aba bepe property bi na wa invest ewom se wo beto asase na wasidan na ade ama ahan ho. So we see shop so wo betimi aba be see store. Se kura de no mu ye no. Efie na nim no abeje ho no de see store. Obi fie nim no mu koka omo de ma wa wasi store no no ma ko terms. Na wasi se washing bay so na abeso ya eno so betimi akwaje asase na obi washing bay lovely business. But so ya obi organize and so abetimi be self organizing you know eno so a movie. Usika wo so na so be filling station so na wa bi. So hwe na wa asase ne so ehye wan kwana bi na hwe na se enya ade a wo betimi de na mekan kan nyina bi a wo betimi de aye Airbnb. See now the Airbnb. We na Airbnb no so be long story amawa. Guest house na there hotel na betimi a na wo de bi. Ni nyina na se wo be ya no aye ne yi na why marketing ni ebefa. Say nim de aba be bia obi a no betimi first CCTV cameras. E wo honom. Be bia obi a na won so monitor. Na won so monitor. Enti na cameras no bo be bia no aso phone so software wo hwe umia as front office. He has a backyard. Even ufie ukura west kura na west ufie no. Ufie so be na tifie wa onyini ni no. Utimbe first cameras so baby wo phone so say the hotel na ya na wo hwe so. Just nim de bebraba. Enti mama yenyi so those na yenya say da be Ghana there. Ana Ghana there. Ana Ghana. Odofo utumu ta he na yenyina yefiri. Okay. Me de me ma Ghana biem. Na me mfa sa ma me wu a wo de ye nsie mi oba bia ma obi a wiate. Enti obasa o kire me se ti a oti bibia no betimi do ba Ghana. Ade pa be ya ntimi fa ma. Ade boni bia so ntimi fa ma. O teta ade a na ka ba bia o tena. Me sense bi sa ade papa bia ntimi fa ma Ghana. Ana ade boni bia ntimi fa ebi ne de ade boni na ebu. Eyi are bibi betimi do ba Ghana de a. Ani e wo se utimi hwehwe no mayi. Nti na nse me ta tetete wo eye ada
or social media so ana Ghana fo amowa abrochire mu nyimra Ghana yi monko back na abrochire sai abrochire sai abrochire sai abrochire mo se mpanimfo bi ta yes I no online me tete bi but enya sa wo ba kwa na hia ho enya sa benu ho eno nti na sese no me pese me ne abrochire fo di nkomomo na who the real life situation, I mean real life experience amwo ewo akwantu mu enti na nsemo hwa ma start ye advert bi ni ye me pese ye di sa nkomo no ye futuo na mpese de ma ye nyina ye ho ye connect ye nyina Ghana for we yourself we should get connected na ye hunu ho a betimi asia position ye ho ye amanaboa odofo de na e de say o business bi o Ghana eno abetimi asorto wo expenses sa wo ba holidays sa wo ba bedi nyina no usika na wo bre wo akwantum no onfa ma ehwe o Ghana business na be ticket amount na wo ba bedi wo nyina no na be hwew ado ebi na be no na be cover ni nyina uwi a wokọ usika ne da ho onpa ne sa taje sa wo bo sika no na ade aba mo ba hye ni nyina because wa study a mo ba sika hye ne de asa yi ekose hwehwehwe ana ahye enti dodo na person beba yentie sa ayi ria ne nto aso chairman aha COVTVGHANA dwumadie foforo de aba ya to din Ghana Beyond Borders menua Ghana for a mowo akwantuo mu anase mowo Ghana mamu hase ye pese wo ne ye ehye real life experience ewo akwantuo mu na onso utimi de ehye obi foforo enkran se akwantuo mu asetena mu nsem school komo visa semu adwuma semu aware mu semu anase insem bi a wate a afoforo bi ka na okra wona wo anu ye bebre wo afuto bebre wo adwenkyere bebre ye ma wo sa akwanya no fa ye WhatsApp number na ego screen ase no na ni ye ni nsa wo so na ye moa na Ghana community kasi a ye we ye connect obia e wo wiase afa na nyina get connected na fa number no na ye ni enkomo medamu nyina mate yes enti no sabepe na etie eno ne the motive behind sa video ya wo hwe enti no minim se dodo na wonim de me na me ka tro hwe Ghana fo bebre ebom ho moden wa akwantu ebi mo akọ school wa akwantu ebi mo asua adwuma kwa skills bebre wa akwantu ebi mo nso ankasa bio nnwuma bebre akese o mo ankasa fa nkrofo wo akwantu na minya akonya ekọ visite shops bi African shops ne Ghana for Ghana African shop Ghana restaurant Ghana ti Ghana for yes anoma we nyina enso dodo na nso te abrochire nye enti no ema obi antu kwan omo abrochire nso a omo nkofie me I believe strongly say information lack of information bi obaby yes obu onoma odofo se ya nkyerɛ kwan na nhunu kwan no ana se ya ma osafo na amfa mie pru na obegina pru na chi ache ebu a na ye key kitwa bi na ade bebie ti sankomo na mpese yedi na ye de inspire nkrofo ye de educate nkrofo minu obi a watena Ghana wa ye setam obi nso te Ghana ne ho kire ne sepa obi nso te akwantu wa ye setam obi nso te honom ne ho kire no ni nya na meka no information bi a baako na baako ni me na meka cho nti se yetimi boy ho modern na yetimi bridge sa gap na nkakra but unimbi minimbi we nimbi ono so nimbi ye kan ka boma afi no obia benya enough information a otu anamon bia obetimi ede etu so nti no mesramo mama yenyu su sa platform we ni emfanya sa education no
na yɛmfa ɛmoa yɛn ho ominim obi a wahyɛ poultry farm ase a ɔne me di nkɔmmɔ na kyɛ sɛ aboa ne papapapapa obi kuro ya nso frɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔbie poultry farm na ne bra baako a ɔwɔ Ghana ɛkasa kyerɛ ne sɛ ɛmmoa ɔde ntika ba bɛhyɛ me abɛhye onim nkurɔfoɔ mu ayɛ bi a amoa nti no ɔfrɛ me ɔne me susu na meka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ da sɛ obi ayɛ na anyɛ yie a ɛnkyerɛ sɛ ɔno nso kɔyɛ a ɛnyɛ yie kwan bɛ na nipa ne faa so information bɛ na na ekura na ɔde yɛ saa deɛ no business plan bɛ na ekura no sɛn na wɔsi ɛyɛ no nimdeɛ bɛn na ekura no wɔ saa adwuma na ɔde nim ana deɛ ɔno ne frɛ me sɛ aboa no deɛ no kura ne amoa no ɛni bi nti sɛ ne deɛ na nkɔ yɛ ne timi kɔ hyia de ne deɛ ne kɔ yɛ a wogye di sɛ ɛnɔma ɛntɛne ana ba wonim nipa no wobɛyɛ dɛ no akɔ ne nkyɛn yɛnyi so this platform ne mfa get connected hwɛ enti ɛbaa ne sɛ no ma connect sɛ nipa no mmienu seesei afei na wɔn sɛ ampa obetumi ayɛ na ɛnyɛ gidigidi biara wakyerɛ no ɔnhyɛ aseɛ size sei na afei ɔkyerɛm ɛma ne nhyɛ aseɛ kakraka bum saa nti wakyerɛ no number of birds ɔbɛhyɛ aseɛ nkakra na ha ɔbɛsi ayɛ no ma feed no ɛne nnuro bi ne ayi beginning sɛ de bɛyɛ a kyɛ sɛ so fantastic nipa n'ani agye but ɛnyɛ platform bi sei so a ebi ne mi ɔmo tumi frɛ me ne me di nkɔmmɔ personally a nipa no nso frɛ me a ɔka ne ha a me nso me hu sɛ obi ne ma di nkɔmmɔ pɛn onim nti mame nkɔ ne te na anka saa nipa yi anka business nka wanyɛ o ɔno nso bɛsɛ nkurɔfoɔ ana poultry adwuma nyɛ ana poultry farm adwuma nyɛ saa na ɛkɔ nti akwantuo nyɛ no nipa baako bi adwuma wei nyɛ no nipa baako bi because saa adwuma korɔ no obi nso ayɛ a ɛboa no ɔdɔfoɔ nti me deɛ meme vision no sɛ moma yɛn get connected na yɛntimi mmoa yɛn ho nimdeɛ bi a wo biara sɛ any field biara because sometimes wotete nsɛm bi a ɛyɛ abambuo na obi nso wɔ Ghana adwene a wɔfa ɛyɛ yi Ghanafoɔ wɔ akwantom so no yɛtumi enlighten educate wɔn nyinaa because obi wɔ nom a ɔwɔ Ghana ɔnom sɛ me sister mo wɔfa madamfo asɛm asi deɛ ɛyɛ adwuma wei deɛ bɔga deɛ wɔ sika tumi wia ne koraa na bɔga deɛ wɔ sika nyɛ hwee daabi yɛma ɔmo te no ma ase how the system works na ɔmo ho sɛ sei ne sei a obiara bɛ put up ne best na aboa ɔdɔfoɔ mɛde mo ba ADUM ɛyɛ Kumasi sɛ mbɛsa de mo akyinkyin kakra mɛsa de mo akɔ race course market mo akɔ hwɛ hɔ nso na wɔn sɛ ADUM nie race course nso nie deɛn na wɔn nso ɔyɛ ɛde aboa ama nɔma akɔ n'anim ɔdɔfoɔ sɛ no mo mmɔden a na yɛnhyɛ bibi foforɔ ase let's start something new wode nea woyɛ no paade foforɔ bi ka ho ne fa challenge ho sɛ adeɛ wei medi wura mma yɛ na mɛyɛ nso no ma succeed na ama wonya story bi a daakye nso bɛka ɛde ahoahoa ho baabi a wotena a wofele sɛ yɛ wo comfort zone ne deɛ wobɛtena mu saa wobɛbrɛ I mean biribi an challenge o start something new start wode course bi koraa yɛ course foforɔ bi ɛka ho o qualification de kura no yɛ course ketewa bi fa tare ho na ma on standing out from o colleagues ano mu wie school no nti no adwuma a woyɛ na ofo sɛ woyɛ ka no pɛ biribi kakra fa bata ho na ɛno ne challenge o na wotumi fam na asɔ sidia wɔn sɛ why excel all right abusuafo we de mako akyɛ medum besia na me adom a mo bɛsan atemenka nti mo subscribe to ɛyɛ YouTube channel no na mo share videos no fama me na your WhatsApp number na go screen ase no wo adie bia nkomo bia opese edi kro bia so ne so nkomo ti bia hwe me free bia you asa fana nyina connect let's get connected na yendi sa nkomo bi kra wo how bi wo pe obu ope asase ato
obi nso tɔn asase wobɛdɛn no wahu obi pa asase at obi nso tɔn asase frɛ me just send me voice and let me know what you want obi ni obi a me connect mu mienu na anu ya saa obi pa Airbnb me nso me bra panyin enso ɛwɔ Airbnb hɔ ɔhana me connect wo mu so mu nyinaa nso wɔ UK na aboa ɛyɛ simple ne yɛ kɔ yɛ nim all right enti me de mu besi ase nyame yɛ adom a yɛbɛsan adi ahyia mu makra mo bye bye yɛfrɛ me chairman aha ɛyɛ COVTV Ghana ɛyɛ dwumadie foforɔ de aba ya to din Ghana Beyond Borders me nua Ghanafoɔ a mowɔ akwantuo mu anaasɛ mowɔ ɛyɛ Ghana man mu ha sei yɛpɛ sɛ wo ne yɛn ɛhyɛ ɛyɛ real life experience ɛwɔ akwantuo mu na nso wotumi ɛde ɛhyɛ obi foforɔ nkuran sɛ ɛyɛ akwantuo mu asetena mu nsɛm ɛyɛ school kɔ mu visa sɛ mu ɛyɛ adwuma sɛ mu aware mu sɛ mu anaasɛ nsɛm bi a wate a ɛyɛ afoforo bi ka ɛyɛ ana okura ɛyɛ wo na wowɔ ano yie bebree wowɔ afutuo bebree wowɔ adwenkyerɛ bebree yɛma wo saa akwanya no fa yɛ WhatsApp number na egu screen ase no na ɛne yɛ ni nsa wɔ soɔ na yɛmmoa na ɛyɛ Ghana community kɛse a yɛwɔ yi yɛn connect obiara ɛwɔ wiase afɛ na nyinaa get connected ne fa number no na yɛni nkɔmmɔ meda mo nyinaa mase